Tino sabre no de edu so no yenkwohwe banche ahaban nia eye ti se ukoto banche na ahaban a untwa ntumu ne mumtie esonfoso yenkomra mema wakwa ba eba Adom TV so enenso eye Ghana month de ye beka ho asem enne eye banche ahaban wohwe ahaban ya ewo manim ya no kwasem ne se empanifo bebre adwonso ntentem ebinum anya prostate enlargement ebinum de ada prostate cancer enam science omo mema sem nyina ekofom banche ahaban ya ahaban bia se obi dwonso ntentem na ye prostate enlargement a opani de hian so bepe banche ahaban wi na wa hata no wo enwunumu se wo hata na se ewo a obebo modern se obesi na ayese powder no bomodern se wo de efom wisa ya na wa bomodern se obechi eblo ti se Tom Brown no na wo de afra banche ahaban no ne powder no wo hitin so hia sa tre ba ko fagum na num na anopa edu anwumla sa hitin so hia sa tre ba ko fagum na num na anwumre prostate cancer any prostate enlargement Johnson na Johnson ntentem nyina no unhu de be ye hwim na ekọ afen so se wo ye panimu na se wo tu kwan na se Johnson ntentem ena e hawa ade o mun se wo ti bancha haban we miensa na wo kabom na se wo de hye wanimu a Johnson emma sa na ahemfu no kura kọ bedwom na se wo nim se ye nya nsole enko ba bi ya ade o mu ye no mu nsole enko toilet ya ade o mu ye ne se wo ti ahaban ni miensa na wo kaboso na se wo de hye unika na ekira obetumi atena se fita no pakopom anwumle toilet bi amba ese wanim a junso bi anso ma enti obi a ojonso ntentem enkola nkitu bi okora na obon se obeda na dwono obe nani betena wajunso no ho empanifo kora bi junso omo ho banche ahaban yi mesi se wo hata e wo nwunum na se ewo a bomodi anse obepe eblo ene efom wisa se sa niema ni mienu ni bom na yam se powder na yam bancha haban ne powder ne faka ho wodi ye wo hitin so hye be cup half na sa wodi gum na wonom a mesi Johnson tentem ni prostate enlargement no woni ni du kwanta mapai Dr. Magashi onyankopon de haban ma ne dubra ne de acheyen wose mundi aduana ba mfa na han sa yen wo yale enti wodi banche aduane fufuo banche mole de ka ho nyina no na wodi na haban so asa wo ho yale Dr. Magashi Okumasi Mazi Makro Accra ye Cassava Prison Junction Takrade ya Pawan Kejebri Government School Techima Techima Henswa na wo enkran party mo ye Cassava Prison number ne 0547 044307 0547 044307 ene Ghana month nyankopon se mundi aduana ba mfa na han ensa mo yale ahaban tumia ewo mu no